aha Secure East TV ya the updates na ebrem de fa branch e friend Lumba a sabri wonya ne ba bi kwa ni pa bonifo bi fa no ese omo fa no drop ya Prague yi na omuduru enwuram ba bi asamakwa no so ewo no sekan eje ne Prague free ne nsem ekunu tu enwuram a eye na mienu achi ansa na ye hu no ebra na oda nwuram anu awuda ho no no sabra mene wo kasayi ye nyante se de di kan no ye mam updates se anti Roberts for no akogye Prague na timi akohu Prague no de aba na mkohu Prague no mde baaye no nipa bonefo na jesi baabi enti ye di kan de update no ebre mu ma mamfo bose ma anti Roberts ne kase omo na kopem se omo ba chi nipa bonefo no sabra mene mu kasa na nwumre breaking news aba eni okadafo ni bose ewa afigase nyina ne se emrantie makomako enson ane achi wo ma yesusu se omo ene kuma brantie je ne Prague ya efiri ne nsem enti sabre de nipa nso no anti Roberts no ensa aka omo handle omo over to police a ye hwe hwehwemu ade aka ho ye hyemo boss Secure East TV said ya so eda fon da bia ye mam information ekoso Secure PM nsim no de besi bia ne mfa nka memo be mamaso ate minim se enche bia ye de details no beto aso ade abrem